Demo, me siamo possa mettere no grama mata. Kuma quando pre, and the say, Papa Papa Ewe afei na bema nkasa wayinitie Asantehemaa wayinitie wo simpiti mprimprim wayinitie aboa bi se wosen na sabe wosen no ene ntaklehunu enye asempetwa wono wayese sansa wo faade a wode ekire wono ene wayinitie a wo beyi Asantehemaa no nana otumfo osei tutu a wotoso yenu His Royal Majesty opomso eno no wono ena wo beyi a wotena pakem ene nana asa fan ho papa sabe nana de bia ya no kan de kan ne nsempo senke beka se nana afa no sanse won dia bere bia wo fan ho ene otumfo osei tutu a odi kanye wono ena obekekere Asantehemaa nka bom nyina ekọ sa edi kanye ema intim jakadia o satemo no na oye denkyira hene eso a ne mind face denkyira na obebo no fiyase abra na obiri konfo anochi edi ani mu ye nkonya ahodo nyina enunti enne wo mo nim fom wo mo bosuma mo bosodie mu de dodo na anim se otumfo osei tutu a wodi kanye wono ene wasa abagi mu enunti nya nwanwa se wono bo ne din se otumfo osei tutu a na odika otoso mienu a na omode ababio no esa ede aka ho efi se wonu susu se sede otumfo osei tutu odika baaye beye ne nioma ka Asantehemaa bomu ema satemo no inglesi broni ahia no otutu wo mo no ama ahensem ayekesene na Asantehemaa Asante Confederation na niema aye basa na obaye obekeka bomu eno otumfo osei tutu a otoso mienu ababio obaye a woyi nti free binum free se wono aneko ya wasabe sede Asante yenhye nim no free se ye free bibi reincarnation wo mu wuo no wo mo ane sa wo mo emwampo mo ekoba obaye ahensam ahennie ene nkabomu asa sori dendenden a wo sisie de to ho finhia duonum finhia diasa finhia ne akireye ne ankasa mikro mpramso to ho be finhia duonum twe no daawre a na nua osansu wo de aguso yesi a enye asempetwa yenim asuminya ho abakwasam ene bra wo si hini se de ho nsam de nta ene ade a obi ofirikwa mu bi firi baabie na obeka nsam a ne nsam fata ede ekireye nina eye niema wo ba ye waye menhia na nkasa atemyi nke mfuturo di ehi yese duru pedre ye nhwempe die ene nka wo ba ye a ontuma fita wonase pupra wo che fitu kokonyini no ka ho a wo ba ye niema wo ba ye otumfo education fund a wo ba ye obebo foto wo mo ni bie wo de bo wo mo ene otumfo wo van akese a ejentra nya Asante de enwan se enya Asantehemaa nko a okwa akofra mantem na ntifido mantem a odi nuro ede ayarehwe ede konkrofo epono ano ebo hono wo mo nya aye abasobode scholarship de yentimi enka no ha ebekua yuma mu a eno so wo bo mode pa wo tumpon pa senya de niema ebekon kan otumfo osei tutu His Royal Majesty asem ena meke wono ene ejintata de ni ebedwan Asantehemaa ewura no ye ka ne se a ne ma wure nso ensa enfise ewiase nyina me kire ewiase nyina ono nko ane ohene a wotisika kokoso se mu sentakra bia na husuo no doso ye wo bibire ye wo sum ni sen ye wo habammono ye wo kojan na afeye ye wa nkosade ne nemu a ye frense poposese ntakra ne nie ye frense poposese na eye abo bia ne hu wo nwura mu ne ntakra ene ye diye ni nyina gina ho e de kire otumfo osei tutu a wotoso mienu ene Asante ahenie no se de muduro ene huhu esitie no no eno pepepe eno nti no eye ahene nananom ne ahene manom wonum ena wo mu akwanya se wo mu kura santakrai ampa be ma ba betena se na wo hya ase e de fe ne nan ensoa a egu ahene mamu na de ba de besi soro ne nsa na batia no e de ba besi na bakon no so wonom e de ko abache honom ena fe ne nsansoa baabia ye de wo chimbo na de besi na bache honom no a no kwasemi we eye sika agudie pure gold a sabi akunye ye nkrofo ni die ena egugu wohene ensa wode aba betrasa enya asempetwa Asantehemaa ena ebeye nana Konadu na Yiadom
ni din ne de ya kyerɛ mu ɛwɔ Nyansapo kasa mpanyin so de ya kyerɛ mu a na de meba ndin no so amenkyerɛ mu wetia wa sɛ wɔn ɛmaaya fɛfɛfɛfɛfɛ a edi Asantehemaa anim na wɔn mu kura deɛ bi ayɛ sɛ pɛmburo nketewa a efifɛ ɛba foforɔ na yɛde sereba aka mfimfini no ɛna afei tuntum na yɛfrɛ no sɛ taasen ɛne ne sisi duku soɔ no Asantehemaa nana ɔkora bi na oyi adom nana ɔkora bi na oyi adom konya saa ɔkora bi na oyi adom abras abroni kɔkɔɔ ɛsɔ Asantehemaa so no wɔpɛ sɛ ɔfa sikagya ɛdi edwane abra da wɔn ta ɛdom mɛma bɛsi edu akyi a wɔn kɔpɛ wɔn abro wɔn no ɔbɔwura Asantehemaa fie no na ɔbaa bi wɔn ma wafɛ fura wɔwɔ ɛno nti abrɔfo no hu ya na wɔn gyina wɔn no nam sai no so wɔn ntimi ankɔ ma wɔn ma na wɔn ta wɔn mu a na wɔn yɛ Asante afoforɔ no wɔn nsa ntimi anka wɔn kɔpem sɛ yɛwɔ abɔfra yi yɛwɔ abɔfra no a wei deɛ wakura du na wayi dɔm nso ampa ɛno ɛne kwadu a oyi adom no idin na se kyerɛ enyina no sɛ wo pe emu nkyerɛ mu yie ne pa Nyansapo na abenya no egu yɛ kasa mfonyini hɔ obetumi akɔ no akɔ akɔhwɛ ɛwɔ YouTube hɔ de edi edwumadie no subscribe like no ahyɛ ɛde amae Asantehemaa wɔtena sekom nyapa kan mu ni seko no ɛna ɛba no sɛbi sɛ ɔyɛ seko no a ayɛ sɛ adwene ne to no sɛdeɛ ano ne sitie no pɛpɛɛpɛ ɛhɔ ne yayɛ a yabɔ kɛhyire na yɛde asoa apabanane bɛɛ sɛ ɛnan a mmienu ɛwɔ animu mmienu ɛwɔ akyire na ne ba ɛwɔ amammerɛ mu aba bɛtena sie ne nua bɛɛma prɛko pɛ ɛwɔ abodie mu abɛtena sie wɔn akɔbɔ n'akyi dɔm Asantehemaa ɛno no a sɛ wohwɛ ɔbaa yi a wanya aburu finhyia bɛɛ sɛ aduowɔtwe nanso sɛ ɔhwɛ n'ahosuo ɛne redeɛ a ekura no a womfa sɛ mfie no ɛmfa nsusu no wɔno ɛna ɛbɛ yi Asantehemaa nkoa ne wɔ Ghana ha tie Ghana ha ɛne wiase a wɔyɛ ɔhema a ne ntwene ɛne n'abɛn edi n'akyi no no ɛyɛ sonko ɔhema bi enu a yɛde bi sɛ edi n'akyi ɛwɔ ewiase ɔno nko a wɔdam sonko sɛdeɛ esi bɔ ne ntwene ɛne sɛdeɛ esi sanasa no ebi eni baabia ɛwɔ hɔ nom daakye deɛ Nyansapo yɛbɛbɔ wuram na sɛ ɛsɛ fata sɛ yɛnya nkyerɛmu ne yɛde bɛtema yɛbɛmisa asa ne nkyerɛmu na yɛnya yɛde bɛma yɛahwɛfo a wɔhwɛ na mohu enti maayewa no wɔn mu di ankasa ɛne mmɔdoafoɔ wɔn mu di ɛne maka de akyɛm yɛfrɛ wɔn mmɔdoafoɔ adeɛ na ekurakura wɔn mu na yɛama ho tuntum ɛne silver no sika dwetɛ no yɛfrɛ no sɛ taasen duku na esisi soɔ no ɛna fitaa ɛna wɔn de esisi so a nkra yɛnya ekyirima sika kɔkɔɔ ɛna esisi so a ɛnya asɛnketewa ɛnyɛ nwanwa sanse Asantehemaa ntɛm hanom ɛna sika kɔkɔɔ no n'ano ɛwɔ ne pempem sɛ okɔ wiase nyinaa Ghana ɛtɔ so du wɔn mu a na sɛ kan man a ɛtɔ maako du a wɔn mo produce gold paa wɔn de gold ba paa asɛ yɛka sɛ Ghana nso produce gold di a ɛne na yɛ sɛ ɛyɛ Asantehemaa ɛna gold no dodoɔ na ha ne wɔ sɛ yɛka boase firi berɛ ɔmo hyɛ aseɛ etu fam agudie na ɛde bɛsi saa mmea a ɛnyɛ mfi ketewa nanso deɛ ɛda so taa fam na pempem fam no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ hɔ nom a baabi abɛfɛ biara no sika kɔkɔɔ Asantehene otumfo osei tutu ɔtɔ so mmienu afei ɛna ne maame amammerɛ mu ate asi fam afiri ne sekum na ɔba na waba abɛkyea ne ba ɛwɔ ɛhɔ no Asantehemaa na etutu tata ya ɔkɔ ɛma refi sɛ Asantehemaa fie bɛma baako pɛ Mansahene ɔno ɛna odi n'akyi na wasɔ ne sisi mu na ɛne ntoma efira no kente ɛyɛ akɔakɔyɛ sɛ ebibire anaasɛ esum ne sɛn ɛne ehu sɛ kɔkɔɔ kakra ɛne ne mu ɔno ɛne Mansahene ɔno nkoa ne bɛma ɔwɔ akwanya na otumi kɔ Asantehemaa ifie ewura baabi opɛ bia ɛtɛma refi amammerɛ mu no saa ɛnɛte ɔba ahema na etutu tata wakɔkyea ne ba awie Mansahene asɔ ne sisi mu kakra agye ne tata a wɔn de ne kɔ afei na wɔsa akɔfo ne seko na yɛde nakɔ na tan na wakɔ akɔtena ase bɔkɔ ɛwɔ hɔ and governors council ɛna ɔno nso agye ne ntakrakyɛ na ɔde ɛte hɔ nom a ɛnyɛ asɛm ketewa no Asante wɔ amammerɛ Asante wɔ abakwasɛm a sɛ biribi wɔ ha biara ɛyɛ amammerɛ ɛne abakwasɛm a yɛntoto no fam na yɛntoto no ɛma mmiɛnsa no Asantehemaa
akwantrofo e wo krom ha de ene nyi obi ne be ka che wa wa ma bi na ye se wan ka san she danye guy obia e ba ya obia aba na popum so ama ne muso edie ese na na aka say yi se abofu bi ene chi ti ha ena Nyansapo kasa aka se bi kan Debia yeka say asante na akoye sesom ntinge beka say asori a asante church eno ni akwaside debia ye nti wo asante lem ade a wopowumpo na say wo asante ni nko ade a wo hye ase obi nso no nyum wopowumpo wo hye nwunu wo yase nti akwaside eni ntitra sofo ya na omototo ayampia no ya no mahweni zan say we nana be bia akwaside yi wo ma konkonya dem akobom paye ede asase nyina ede ase otwire dia mpon ensa enanananom ensa enu nti woni hwan se wo kona wo koyi ano e wo ho opem so asori eni na yenso ye debesi ni aforo so ni akoni ya ye ne kejebi na me ya adom a so Nyansapo trusters ye de ni na e de bebrem Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi akede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya